no dumase sanete me ana ma de so eduru ba bi atire ene yaba atwoma Nerebehi ewo atwoma ngwa bi eja south asante mantemu ha na yebepie ha ene yaba kosem ene amamre ne amane ena etwagu a ekoso ewo ha ene oba krom ha wo mo eji comfort kokora yede no esi akonya so wa quantity ye akomo entity ye ene nananom agina tumu a yede no eba besi akonya so ta Kwadwo Komfo ne ene yede no besi tiana amamre ene amane ena ebekoso yanhwe ne yetwa bi titi wo bi kire titi wo bi ka titi wo bi janchirima yanso yede ne nananom de nananom edija aye ekwan nananom fa so edesom wo twedi ampon ba se yadom eno ene emu ene yebesua ti yakọ ne ene nananom akwa kasa na wo ma kirem sade ne enka yenim se kristosom ena age o me yafa ene yenim se nkremosom se wo hia obi a onye kristoni a na oye kremoni ene eye Ramadan eda ake yenim se sabre nkremofo na agi ahim eba ne se ne Nerebehi mai ese wo mo ede Komfo ta Kwadwo esi edwaso nti yebakọ ne nananom akokasa edwada tai ne yehunu nananom akomfo pempema nkoma a ene wo mo dwabo yase ne akirem botaye potinti a ene yewo ha yentweme nana na ene nkomo era Opemsuo TV sunie ye mo ha bru ejo so wa hu odoroma ene yehunu dwadata nananom akomfo abofita ye obafa no hotuntum so afa badama adie na esie adie na si se dwuma ase a tumpan na adie na ekoso pa wa atwoma Nerebehi a yo mewura me do ase bebre na bo ne kwanso aye Tano Kwadwo Komfo okwa akomtete ene na wabafie ye bo na tena ase anu nti na wo se na nana Komfo nyina aba behia ha ya bodwa no enye se boni bia kwanso ura pedifo si wo refi na osan akofa ichi wadama wodin ene wodibre wodwabo yase na ye frame na wi afi akente me free techuma buotrim me na meye Tano takura atano nyina omo papa the whole Ghana nyina omo papa free Tano boase burotim me na meye ne bosomfo me na metete sa Komfo na ye bo na tena ase no more peaceful na ya na yenim se abosombia ewo ni su bosombi de wo penie sei no ye ne niema sade wo ka Tano bosomfo ne Tano Kwadwo ababe pie na ebehi ha no sei na Tano bosom esu esitie Tano aya bosombi a oya bosom panyina oya batanti nsuba ye boko waye se nwera ni bibia opefita onye basabasa ise oye batan sana Tano nisu etie minim se ekwan batimi ada ho ama wa ma yehuru Tano bosom eniema bi a mo amwo ne ho mo ya ope eniema bi a ensese oye editia no wadama se obetimi ani ya cha yo kakra metima chro se Tano anam se oya bosom fita ompe finti Tano yo bosoma ono na krobia na nanom ade chichiri kuro tayo bosoma aya sabi Opemsuo otumfo na bosom kase a odi nanim akosa akoba bia duba ha krobia kondwa kase wosu bia no Tano na ahwe kuro no anim edi wo akondwa nanim Tano mpa basabasa Tano Komfo ni obi a woro ho hyehyɛ sabia mo masam kuro no bo ana sabia mo sakawa ni eni hɔ kwa na ase oho Tano Komfo nyɛ saa no ma no sani atie no no mira pedifo ase asembi safoa ebia asembi puno sade wo ka se Tano bosomfo won pefi fi se we fita enne se wo hia nipa wo kwan mu a bubusa no ade esom na awom se onye kristoni a na wo ye kremoni enipa ba akum yedu bi de betimi akase nananom som wo mu da so ekuram kane no a na nananom som abosom edi ahim ewe ye nkrom ene omayi mu no
ane na krisosom ne nkremosom ene edi ahim no wodi su ne ban ne toto ho a emo de ahene na eboa yo miura ayo do kwese ne wo ka no na nanom de atano na chichiri krobia ani to na ma obia aya de a enam tano lunti osuro odi ne huni na krisosum ba no obara krisofo tena video so no mo kasetia na nanom asom no na nanom som so de krisoso no ba beto na nanom som no anata no ane na nanom kondwa ewo hodada edi wo hwa a na krisosum ba no obia etimia ne a ope na ka aso na nanom omoji omata no odi a sabi omosom omata no na sa ade no eni wiase enti na sese ye kaza kane no a na abosom na yedidi him no na su ene ban no eye papa ka na nanom de bosom di akonwa no na amasuro awo kromu ahene kurant mu nya basabasa ebisa na nanom wo amambe ebisa udi he na yese wanom abosom no achira se oya no mafunu a samra no abosom no timi achewo ama wunya wuo mu anase oyare mana nanom ehunu akoya amamre ndaso oye kristo ni kwa na waje akonwa na odi akonwa amra amamre wo hono na onya amamre no elma ne ya no manyina aya basa no na mama ne onwie sade na wo ka no wona otete ene Tano Kwadwo Komfo a ene yede ne isi akonwa suyi eniema bɛn ene niema bɛn ne sese obi eya ansana bosom afa no kane ne yetimi ye obi ezo wanam kwa so a moti afa no ezo obi wo nso a ni fie na na wo ene yada de ama no ede ne tema bosom efa obi me yefre no Komfo ana ne meti ma cho se bosom ote se berima wo hunu oba wani je no ho akọ ware no obi nware ma bosom abosom no ne abasa cho se nipa na wu bosom nwu obara na ta Kwadwo ne Komfo firi mache Komfo ana okọ nukura onim sa Komfo no ofiri mu na ne maame kwa ye nwo no bosom no atra se anna na wonya ne ira nkasa opa na wafa na sese a okom no edi bosom de obi nware ma bosom onu ahunu obi a opena onu na ware no na ne amede bato asa bosom so forwa yeso forwa na wo ye Komfo na se okwantete mu ama na nanom ado fosa bi aduro mu ubodwara aduro ansa na nanom a kire se Komfo o amamre we se Komfo wo ye Komfo se bia mo na nanom teto a Tano Komfo da ya amamre kwa se oba semise metoto Komfo bema nye medi nka tua se obi yira yare na oba na se wotete na dura eni kwa se Komfo bema wotete ba anam se oba tete obi yira ne boso ni sisimu na akofa Fosuaa ba enti sani akrisofo yakọ se obi kosua asofo hye no saa na akwam so na nanom bosomfo obi a akọ Komfo panyi na amfa se ohun se onim amamre na onim de na watetoro na momata no obi a wokwan a ofa so a oye na adwuma sane ete no no wa piafo mi wura wodi ni bio afrom na wiafe akenten na wiafe akenten se oba akomu a na chese enwumasua ka beka se we professor emeritus ene ta Kwadwo Komfo a ene yede ne besi akonwa so ama wakom ta Kwadwo no ono ena etete no ene ne wa ma yasua de bebre yeguso ya ko na nanom anim na yene na nanom bebre atwetwe enkomo Opemsuo TV Opemsuo radio ene wasoguso a wotie no titi obi ja nchirima ene de boba fita ene na nanom abo yentweme na nai ira emo hebru ya media ohne para woma odin ene baby a would free by so ohne media ne nana Kofi Agyemang aponsu Komfo me wo abu akwa asene maso nana Kofi Agyemang ira wabo fita ena wadoma ekura wonsem kire ye bibi wo ho
Yo hene me do ase. Ene asema obisami e me dey ma ho a. Na e obrempon tanoda. Na ye botano atrase. Tano tubata. Wabafi dia. Na dey say ani je. Na wo say de be hia no. Eno ti na hu ye say yabo fita ye de sia no. Enye bi ne bone so. Ye hwe ene. Ye say said eniema efie bi ni asede yidan bi si ho say dan ya abosom dan ene said ye si dan no ye self contained sa niema ni nyina nti yesusu say abosom a ewo ye fie nyina adwane ene enso a kristosum ni nkremosum abai abosom yi wo moda so wo ye nche biem bahne wadaru ma bedase abosom ni de omunya ne nko ba bia na ene ye bone ye wo ye trim na ye nipa ye dwane de afri ho abosom ni nwane fri ye ha ba bia ene bone nti se be bro bi ko bosom fie kura osuro bosom fie obi ade da ho a untimi nko no akwa akoma so bosom fie wo de no kore na de tena ho kontompo aza ene nalganti se be bro oba fie ho no a na osuro enti na mu hu se abosom na dwane abosom nwane nko ba bia ye hwe ene mabunu obi ya de wope dan su bobusa no no wase we Kristo ni wase we kremuni mo a mosom nananom ene a yesi asum Kristo no enso so ye be na dantem wadama bane wadawruma ye abibifo ye abibifo de na ya kanfo ye wo bia won culture ye de traditionals ye de ye nananom som ene esom sa Kristo suma beto mu no English bloni akwasi kwakwa na de bra ye asa ya mlane besua enti so obehwa bloni ade bia ode be bra se sa de we de je na fan fala aya asem wo ho kasa wo pen krata akura akwa ende tu kwa akwa kwasi kokokro mo be bere na fra kwasi kokko be so kwan se wo fasa kwan we so dia wo be kwa heaven straight onene aya asem na just say aya za kondompo edi wada ma mentwa wa no nananom mogiri se heaven bi wo ho na bonsam gem bi wo ho me de menyinni me na ko fiat ma betia se sia de me kasa me gidi se heaven bi wo ho ana bonsam gem bi na wo ho ma me gindi eye nipa wo papa wo boni abeye enu ti na panimfo se katama mpro ebi ko na bi ba wawu eda honom no atemu edi bebua oh asemasi na ekoi iye asemasi na me fa ne kransie iye asemasi sei enu ane edi bu aten no atemu obi ani ho heaven bi ani ho no obi ekọ akwakwatra ho na kwazi kokwa aka atro se hyehyɛ wademu de wo soro ei one ekotombo ya azan heaven ni bebia ma yemfa we na yemfa ye gemra wiye na nanom wogidie se obi wu a okoba me kai se me yawo me na yade me na bia wo dini na fra me firi se yase mesu ene me ban ese no aya no krai sa ampa wu a utimi sa ba wiase biem na nanom mo wogidie sa oi na wada roma ke wogidie sa etina omoka bibia kwaskasa was a reincarnation first no so obi wa hono a odia wo no ene wo be ma no awu o chano awu yes akwa we on no na kwa ya wasa be ya wa senso je bi wa hono ayeye obo se okwa osaba bi ma yes yankan sa no ba wo se wo hu no ente ba sa no a on san ko bi ente obi wu akosa aba ana da se ene nananom asum eno an ye de tete ye eno an nananom edidi ade danso ene obi yo santini ba obi yo bibini ba obi yo kani oferesi e beka se oye komfo anase wosom bosom ade na ama na basa ade mfomso ade na de sa we ba wadama wudi ene wudi bia yo nya mediane na na kwasi yabo me kombo suma e freno na na approval do farmer yo wahne we wasama busa de maka nyina na se bio yase dan ho paya na ntatia onya kwan wuro ya ne ama ya ho kwan a se bio ya ma kwasikoko aba da ye ama se bi predia sa afi obi kura BBC kura yase sei so ahanta ya ne ama ya kwan masa ne mani nyina aba ma obi kura e ba kwa mfi kura no
ɛsan sɛ ɔmo so ɔmo ahu nyame foforɔ ɛno ɛnsa Mira sɛ yɛ wo ka sɛ yɛyɛ ne a ɛne yɛ ama kwan ama na ba deɛ mfomsoɔ paa ne yɛyɛ a ama na ba sa wada roma yo mfonso a sɛ bi brothers a yɛayɛ sɛ bi oni nyinaa yɛ suti a yɛ nyinaa yɛanya mfa ama yɛabɔ sɔmɔ no ɛna mkɔfa saa nneɛma wei nyinaa ɛde aba ɛnɛ wo sɛ obi adeɛ da hɔ koraa na wokɔ akɔfa ɛnso ɛnka ntete bere mu na nte saa sɛ bio sɛ obi de no adeɛ ato hɔ na nyɛ wo deɛ na sɛ bi wobɛtumi akɔ sɛ wokɔ akɔfa deɛ bɔsɔm na wɔbɛkyɛ wo aha ɛgya nnɛ yɛ asoɔden ɛna ama saa nneɛma yɛ nyinaa aba saa Madaroma yɛhu ne sɛ yɛyɛ ne ayɛ asoɔden na akɔfa wei ɛdeɛ na yɛnyɛ a ɛbɛtumi de nsesa yɛ aba firi sɛ yɛhu ne sɛ ɛsom hɔho a ɛbɛso wɔ ayɛ no kane no sɛdeɛ na nananom su ne wɔn ban teɛ no ɛnɛ yɛnte saa enti panifoɔ sɛ so tan kɔfa a yɛnkyi san kɔfa ɛdeɛ na ɛsɛ sɛ yɛyɛ a ɛbɛma nananom som a yɛde tete yɛde bra pa baayɛ no ɛbɛtumi yɛasan atena ase bio yo ɔhene sɛdeɛ wɔkaeɛ no ɛsɛ san kɔfa hɔ yi yɛnkyi tumi deɛ deɛ mɛka kyerɛ yɛ nnuanom nyinaa sɛ yɛnsan nkɔ yɛ nananom abɔsom no ɛnkyɛn na sɛ bi ɛntete a na ɔmde ama yɛn tete na sɛ bi mfɛ deɛ asa nokoredie ɛwɔ hɔ nom no ɛno a na ɛwɔ sɛ yɛde yɛma yɛ adwene ne yɛ biribiaa ɛkɔ so nti yɛnsan ne yɛnkɔnkɔfa yɛ adeɛ na deɛ ɔmde abrɛ yɛn deɛ ne nyinaa ɛyɛ ɛnaadaa ɔpiafo ɛwura yɛda ase
Nerebehi and it made a crossway. Tano Kwadwo and I don't know AC Opemsuo. No, and I won't grow. Yeah, well, Penny Bako, our Yashana Nancy, Ablantia Pa, Wapa, now was here, Rogama, or that's not singing. Beneno cry, Regis and Kebe interview. But says no, as citizen, at the end will be somewhere. Am I come a citizen? Yeah, about a bit of my come citizen. And they say, Yana Namua or Moya Metro Mass as in so. Obia or Quaya or dinner, Nabra Boba, you are saying. Now, and say, Posumbia or Quaya or Pastor or the fine, a bit and a walk, a bit and assa, a bit and look with you. And Tina Papa by and was a son, no from Pastor and Frank to me. And I'm the home when you know Bosumba, I don't know how as a bit, and the Tobiano as a son. Nata, dear, I may as a son. It was a Siamelo as a good idea, Shannon was a son. And dear Nama, I said to the baby of Bessie as a Satadian. And I said, Abosumbia, Abosumbia, Tadia, Osha, Bosumbia, Osha, Abosum for my room, go for bar, as one son of that, don't pass that before. I just say, I was a meeting Numia. I come and see this way. Abosom, I heard you, Ma, Cositamo, Baquada. Obu also one tear says John and Niji Abamun, John also bad in Sunshine, Dana, Abonnetia. I say, Opemsuo TV, and when you go to our Hano, and a higher Achuma Nerebehi, or Asante Mantembu, and Opemsuo, Tano Kwadwo Komfo, and then you didn't know AC Gasol. And I know I come for and then you be a extra no so I got here. You go so. I did extra war. Sabri. Why
Emwaju obru Yesu obru Adaroma udini bia wo midini na nadu champion Opemsuo kobiri Komfo ne me Anadu Adaroma ye hwe nananom enam a wo mo chiachia no o mo duru se oba eduru Komfo be ma ho a onchia ne nsem na wakoto achia Adaroma enchiremu be no ayene me dase enye se oba eduru Komfo be ma ho a onchia ne nsem o wo bibi ti se akomtete abosom na ewa akomtete ma yenyante bosom na no no ama abosom ne nkasa ye no amama ne amane kire se yente bosom na no a oni kwan se ode nsa eto nsa yam echia akomfo bade ya oye Komfo a ono yate ne bosom anu ma akom no dada ne de ono de otimi chia obia agese bia ono ana empese obede obechia na de wom no Yede wase se ye kase ye hye obi Komfo a se ne ye eniema ba ena ewom yo ye kase ye hye obi akoma ye Komfo ana ye mane ntete bosom de ye nya na kom so ye sunsum ye honhom bibia ne wo wiase a ontumi nye ana bibia ne wo a ye kire nze won na enye onim de we bia na se be ya Komfo ne dudom ma oduru ahemfuma oduru mpanyimfuma obehunu na nam ontutuo se de esi chia panyini se de esi di asem di abo asem aba Komfo be di asem ansa na obua adane eno ndi ese Komfo na ekwa akomtetia me akyekyere no niam amena kosua nnuro enya ade nyina na drobia na Komfo adanajo obi aba na nam yam ya afi na akofre bo so matuadua na so e wo so ohunu ode mummo nwura muntia droe munye droe mfama no ne ho beto no ade ode man na anye ya ade akira fina ne yakwabosom no ofisa Komfo no ode wo unim de aye anye ye dia ye de bosom de ye dia o se yakopɛ bosom no ntini ye se ye kɔ akomtetie esua ne ma usua nnuro na bosom ne ba ono nso so ode aboa no ama adwuma na ye kama ne ye se de Komfo kɔ akomtetie na bosom de ye ba ne kɔ akomtetie
Kasa Nensa Pantunsia Pantumiensa na Jampa Uchebia Don't force from there Opemsuo Nina Supahua Don't focus on some or no or 2 hours number of the 4 Abubiatuso by a million into Sudaway or by a million to Fosuaa or no answer was by or no sooner. You read say, oh, missing a name. A when be so, no for the name of the Chiamo now a best one. Bafo and Yamani Pepi at the Aboyura. Also at a tree was also by a million a henum. Nensa Pantu me no, also the tertiary.
said the Baye, no Benyaman, and Pebi, Edaba Kobuira. It is said the original hair, you will try any. You Rabaya, Nanema, or the Bebo, Kumapim, and name. Tekwajo Atlansium. Kwaba for Sabri Kuja Wisu. What Brafra Nicroja is here? The Hiltiam, you know, Santamu, and Mary and Nelbron Ponte, Quajo Atlas of Bono, Natisabia Brucebia Visi, Obanas, I want to be Bia, Natchez and Ye, a Kuras one or two alum, Nasabi to do on Swasha so Ayapi. Sanaya did not yet send the Bibia, Eba, Ayan in Chia, Ukran Sem, Nekasa, Nenra. And I feel a young snap pantomime and son, and I feel in the bottom one dear. Million of Makumako, a two, and then Kanisika 1,000 Ghana cities. Of the Porta Quajo, Wadaroma, said you Wura, Wadiana, a year Asantamera, and a Smakwa Benton was a Catem Popiticia, Yediaquano Jababi, a so and Mebe, Bafa Sabrikuja was soon one message. And if somebody at me says so one, I don't want Madame that's a brew. I saw the whistle one. And you want Aroma, one power, no question about a sack. Oh, that be nice. Hey, you're about cousin, young woman. I fed that no Siampo, I've been one about wonderful, I said, Chadafo. No Siampo, I upon Sana, what hard. Aha. What dear man, no Siampo, never ya, you said, Sanitier Opemsuo Tano Kwadwo Apanyini aboso for chairman for Wandaruma Muntie bia said ye otumfo adware hene nana ansu aduna japua wototo bribiye no esiemu tue nyamprane ayetra na sedwinu wototo bribiye da sebru wose ande o ma na so tie but it's a so ne abo wotimi ka se ni wura ba na se bia bru wo tena se dabi wo brani some 200 Ghana cedis it's not srada mode eye wabempon e ko fitia mu a mo se so sa se ensilensia e fantasy ye da ma se yekuso no nsia bo na wo si aba e ba ye be ko apon so ba me boa no nsia ba ye be ta ku biem eye do what Sabre ya for 559 Sabre ya for no nsia no bo se keep afena na bo kwa hele afena na bo kwa hele ene na so tamine ene na na matramunya wana watu hapo mali mnyama abeta ikimwendele nana nso tamine wana esebe jinem edi amaboma apape usufo ama elekimwendele etimi angeka samansia kwabra proposals ana akwaba mofia apemi ase hema ene ni konya swafo ekonya sofo okay ese nana apemi ase hema wone ni konya sofo ne mpanyefo a wone wo nyina ebu apemi ase akonya no ene wo de ebu amu ade e ba de yada mase na so kamire ene nana apia kwate eya bu akwahele ko na sabre wo no dru ha wo mo de wo de nyam beta ma de nasi nana no be de mase nyama makwaba eya na na komsa utru panyini adwa ba sese na se wa ehyi kakra ya anu akota kete wa so de suntia esra na bawo nana no be de mase afi de nyina yesu ya kakra enkakra ye foma amudi acheye sa kasa de eni anofo bebre enina ni de mase Chamado for Yanko, Monkajamum, no Siamba, who was Sabre Yanko 559. One to Yanko, no Siamba, the Commander, Yedimeraso, Yedamasi, Pia.
dem wadwo bro yo member ma akwaba Opemsuo madam ma wodin ni wodi bra apem ha si jase ne nana ochre sifa madam ma se ne obi wa adwabo yase ana wogina mantwa bi ehwe no wakase de akwaso enyina eya atetesem atwam a ede na abeka ache enye ne kure enu nti na ma sebe yamane ene emrantie emaya ke ohwe sabre ya eye eduamono no ebu echen eduamono no se yedi yamane yamamre ne yasede so a enka ene ne ekoso nyina no enka ye hu ni sa enti se ohwe ene yamamre ne yamane a ye toto nase ene akora ketua bitimi gina entintem video so na sabe o cassette ya chiame amampanimfo ene obi ansa se enke cassette ya no wo hu ne se ede ya na akofa we yaba ayabrofo sem ya to ye yamane no ane yamamre na twere broni adie ana ene emrantie no ene embabaawa no omudi aye omunuoma enu nti ana omuhu bedwa adise ya na aye omu se aye tetedie enu nso enum na ye nyina yede wo sabieburu yewura asanteman babi a oto ne sika nkoduru ye biara ode abosom na chechire na asanteman enti se wo asanteman mu wanom de a na yewura ono nso esese yede aye ehye na nimunyam no ani amane ani amamre yeda se blora so isi madaruma bibi aboko twede ampo ne yasu madaruma ntie ho ye pa madaruma yan hwe ne se obi we chire no ho se abrantie pa na se bempredu yasa okom se nipa no ede ya na beka che de meka tre ne se yaduma chede egum bebre de ntino obi bobo na obi hwe obi nka aduma chere egum bebre anko bi mobo mo obi interactive ho hwe no ebi asofo ebi e malam obi na aduma chede eno ase mi kwaje mi baba ko ayo fro ye kwaje na so dem ana so fene se de we ase fanboy de we ase won se fe ya so comedy se nka be ya adum ti so na ya so de ka chen se adum no de enko na me so me de enko mintimi sisa no nti akom ne de esunsum e ba aba bira me de me nimu free tete adia ina ababunu bi beye ame ya kasa ablantie we ababa we akoma ba no onse sunsu onse mo kasa guma wodo bebre sunsu gba kweko ebi kura suo ebi kura blafo onse bosum onse obi wo a oni ani kwana onse bosum aba onse bosum ni obo so bosum timisi ohun na so ohun ni ye onse bo ha akom no egum bebre se tumi no eguma kweko ebi siribi ebi sirimi na ebi suba tubi ana mpanyimfo so wom ana obi wo so e man se bo onse me akra enso mi kura suo tano mi kura brembota tano kese bosum kese ana mi kura omo patapa mo abosom ablafo akese mi kura omo enti 2 minutes de guma hodo ana 2 minutes tu sane a se metuoi bosum bia ma meso metuo wa bosum ba me different mesesa tim ga se bosum ko na kitikiti ba bosum ba no e panyini ana ba ma difference aba hu se ana sunsum siri sunsum de sunsum ba obeye no mi se mi tim fo ni kan sa enye ede bi rasa de ka do se sunsum no ba wo so a ya na mu hunu anasa de wo beye bia no unhu o de beye bia unhu a se sunsum na firu mu se sunsum no firu mu a de beye bia unhu no ba se jem kwa do ko so do ko se oba no ye de opewi a nsa o firu mu ansa na wo de wo so firu mu a do beye bia no wa be wo se o ba cha mefo no e ka che se bia oboso ma ye obeye se yo o de abo we se o ko so we se o fa ha o ka we ansa na wo watibi enti na e fa cha me kan ho yenim se asante memu ha asumai bebre ewe yensuom enenso galamse ama yensuo nyina sei sade yensuo nani aye no abosum ne da so wom anase sade asai ndine omko do mta so de ntine na due na se kwanse due kunkofo pa ensuo na mtu galamse ono ma na ekum sunsum ne de on frim sunsum ni sunsum ya ma sade ya make kasa musi sunsum a na so we peja kwa sunsum na sanidi no ya fel mike ya di mike ne da ya aduma sunsum wa sunsum ne mfirimu
na asa sunsun obi an ne kura bere bo se nsuo no da of ba wi afrem be baje osubat wo ni ho abi o sunsun oyen frema enti sa do ntimi nse no na ha mo ha adwene se ebi sansuo no binom yeso etimi amamle ne amane o mo je yeso enso egusu aye bona nanu mpaye egusu bona nan mpaye wo se sesa yeso e dey ba pa na nanchieje kumpata pa ba ma ene mabunu a emfa nidie ema amamle ne amane sima mienu afutuo be na ade ma wo afutuo mo so mo se biribi wo ho no mo me bo so ba ko fe no kumpata pa kan se biribi nya me mfrema mfa bo biribi wo ho onu so betimi na akukọ atere no so na abo na wu o kara akọ ade tere no so no wawu aha nti dem biribi wo ho no mo eni pade e wote wa nka se biribi ni ho biribi ni wa sabi o nkeda kentu ya purum akomi ya wo challenge wa bebre so ja ho wa ni betimi agu ase wodwom aha biribi wo ho pa no wa ti ya na bi no mususu se mu be hia se ya na se aye challenge we two way tisa se de eni pa bi ni ebia ni hia nsa na bosum su ni bosum bia ni hia ti bosum wo ba obese obi aduro obi wa wasesara da oba obese no na akọ aha nana nhweje kumpata pa ba nana ya da se buru musum da se highest level.
Prempota Kwadwo Bema wasi Nana Jekutima Kurura Asebru Akwaba Awoba Tampano no see Bema 06 What do you be at me wati and Vanessa show any assure the apple Wununia Nana Amprechu Mutia Masopam Midiama Nana Amprapwati Nana Apiabwati Mum Eh Abakwa ina was yamwa What do you be at the group when you tell Kazan and Ruha what platform Sarana Apiabwati Yamajo Yabedie Odoroma yenhwe Nerebehi abakosemu ene Tano Kwadwo Komfo ye bona atenase Nerebehi ha se ye henna ye bota Tano Kwadwo atenase a aha ye kura akomfo atenemu ana se ye dikan o dabi aha ye kura akomfo atenemu kwakura bante ta wona gina kurema kureye kuro kwakura bante samre tie ye kura akomfo atremu ene omudi tuye yenim se kwabdanten wo fe ana wo ha na ya ne ya wa abakosem bi se wo fe ene Tano eni chaka Komfo ene ya bona tenase ese Tano Kwadwo da se Tano Kwadwo ana hanso ayi wo fe kuro ejiri wa se kakra nim se na tie madaroma oh dabi asuo bia no ya Tano ya ka Tano a wuchire mu a enye asuo Tano no enti asuo bia dodo ni nyina ya Tano to mu nyina no baako enya ade antitimu bia wo mu ye minim no eti sawa ya chiame ene asuo bi gina chire no wa amamela ni amane afefe ya yeye so aka se we nyina atwamu a adawo masa na abeka amamela na amane de ntwabo hoda anu ne ebuoma asanteman etimi asanteman enti amamela de obi akasa amamela ni amane etwama na nya no kura ejiram ami musa we ahadini no ebi kan Nerebehi ebi kan Nerebehi ebi kan se de obisitinra ya ba ne se apa na abakosam se ne wo ho aha ya fono Nerebehi
na yɛ sika yɛ atɛkyɛ na mpanimfoɔ de dɔ nti mmerɛ nanan mo baa yɛ a yɛbɛhunu yɛ a baafo bantomahene wɔde ha ɛmaa yɛn no na yɛkɔbɔ ama yɛsi adrɛ no yɛbɛdɔ ama adrɛ no ahi ɛne yɛde kura yi too Nerebehi that is dodoɔ ɛkabea akyɛ sɛ sekan no ɛne yɛbɛdɔ ama no ahi sekan no na ne yɛfrɛ ne nnerɛ sekan ne yɛfrɛ no adrɛ sekan ne ndi de saa sɛ obi wɔ akyirikyiri na sɛ wɔhunu sɛ Nerebehi yɛ kurokuma bi wodi Nerebehi ho adanse asɛn na bɛka kyerɛ no Nerebehi nyɛ kuro ketewa wokɔ aban mu kura no a wɔn mu a wɔbɛdi kae tombedu ɛkɔ som ɛyɛ parliament anaasɛ aban wɔdi n'akyi ɛyɛ Kwame Nkrumah time mu no Nkrumah no wɔfiri ɛti Nerebehi deɛ ɛyɛ tete kuro a yɛakyɛre yie paa nana hyia me amanfo nana yɛde wase buru mesom da ase buru osumura maya bra kama maya bra efe da se buru atufu ashuti afa sabe ko ja wasum tofu ma ba hera na wapiafo Nana,
Kwadwo Komfo ene nananom nyina ya amamre ama yabɔ natenase na wo hwɛ dɔm a ɛbaaye amamre ne amane a ɛkɔ so a na kyerɛ titi wo bi ka titi wo bi kyerɛ titi wo bi agya nkyirima kɔ so a na hwɛ Opemsuo TV na amamre ne amane ɛwɔ asantema mu deɛ yɛne a ɛne ekura mu Opemsuo yɛ soma asantema